Ɛni bɔtɔm. Ɛni bi no ɛna maame gye mi yɛn hwɛ. Na yɛn hwɛ deɛ atwerɛ so. Independent de obesi ohun sika no sika no value. Sika no Bank value. of Ghana governor signature wɔn legal tender. Mpatsɔ dɛ mɛ ne ka mi hwɛ. Deɛ This note. Bank of Ghana. Na governor date a sika no ba abɔnten asan ne nyinaa 4th March 2019. Saa. Na sika no value 5 cedis. Saa. Na afei ahyɛnsodeɛ bi. Saa. Big six wɔ ha. Saa. So nti wɔn nso crypto no sɛ ɛda kwan a di ne na yasɛn mu ɛno ara no ɛni ne feature waa sɛ bɛhu sɛ ɛda kwan na bi a di no yasɛn mu sɛ Bitcoin a bii no ne yasɛn mu na ohun sɛ Bitcoin ɛyɛ Litecoin a ne L ne yasɛn mu. Nti this ahyɛnsodeɛ a ɛwɔ adeɛ no ho ano ebi ahyɛnsodeɛ foforɔ biara ɛni adeɛ no ho. Nti adeɛ a yɛka yi ba so a yɛsɛ ɛnyɛ ade nti na nkurɔfoɔ de wɔn ho kɔhyɛ mu, because na sɛ wote yi a sɛ nkurɔfoɔ nso wɔn na wɔn sika kɔhyɛ saa Bitcoin business mu wɔ Ghana ha ɛma sika no Ɔmo sɛ akɔtɔ dark nsuo coin, akɔtɔ nsuo mu, but still me ne wo kasa nyinaa nkurɔfoɔ nso de wɔn ho hyɛ mu a ɛkɔ so. Ɔn deɛ ɛma na aba saa ne sɛ na meka yɛn nua no yɛn nyinaa mfa nya fotuo ne mfa yɛ ahwɛ yie. Adeɛ ba Ghana ha sɛde nipa si pɛ ntɛm kɔpa adeɛ no hwɛ no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Sɛ wɔn a wɔde wɔn kɔdi kan de wɔn kɔhyɛ mu no, adansedie a wɔde ba abɔnten no ɛna ɛma wɔn di akyire nso de wɔn ho wura mu. Sɛ wokɔ mu foforɔ no a, sika no deɛ bɛba na woahu ɛdi adanseɛ. Sika no ba, wonya bi kama, ebi ba abotom na wonya bi kama. Ponzi scheme biara ni hɔnom a yɛbɛbu wo din 2 months o anaasɛ yɛbɛbu wo din 3 months o, bɛtake years. Nti sɛ metɔ bi na ɛkɔ a kwan bɛyɛ so na mfa monetize adeɛ no na bɛda no physical cash wɔ motom? Ɛdeɛ kwan a ɛbɛfa so a ɛbɛda no physical cash ne sɛ one, watɔn wo deɛ a wɔ no afiri mu na yɛatransfer sika no ayɛ dɛ abrɛ wo. Maybe I'm metɔn five. At that time na prevailing rate yɛ 3.5 USD. Ɛnɛ yɛkɔ 5.2. Nti menya two point something aka ho. Nti metɔn a menya two point something, nti mewɔ 10 a me dodoɔ a mewɔ no ɛna menya. Bɛkyerɛ. Metɔn wie a meyɛ dɛ ma adeɛ no dane sika? Deɛ ma mena da ne sika ma wo no sɛ woabɛtɔ firi me hɔ, wowɔ me address, me details, me bank account, everything. Nti wo transfer sika no ba ma account mu a sɛ bɛda ne sika. Wo transfer sika no ba ma account mu a, bɛda ne sika bɛfiri digital na ba see. Physical currency na afei ma so sika no mu na yɛmusa sɛ ɛkwan bɛɛ so na nti ɛyɛ nkurɔfoɔ da a ɔmo kɔ saa deɛ no mu, ɔmo a ɔmo di anim no a ɔmo promote no. Nsuo bi a ɛda wɔ hɔ paa, nsuo a ɛda wɔ hɔ nti no ɛno ka ho bi na ɛhyɛ nkurɔfoɔ kutu pa ɛma ɔmo kɔ hɔ ama ɔno yɛ n'adwene sɛ okay, maame koraa me start sɛ mɛka kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ nkurɔfoɔ ɛmra me tɔ bi na nkurɔfoɔ tɔ bi a na me mmom no manya me sika. Wonim sɛ ɔmo wɔ stages stages. Document yi a wotɔ ahwɛ mu yɛ document bɛn a? Ɛfiri cryptocurrency foɔ. Na sɛ mmara a ɛwɔ dwumadie no ho no a ɛna wɔde gugu paper so? Wɔn deɛ ɛnyɛ mmara no a ɛwɔ dwumadie no, dwumadie no kwan a yɛahyehyɛ, yɛfa kwan sese na yɛ no, yɛfa kwan sese na yɛ no, yɛfa kwan sese na yɛ no. Wonim sɛ ɔmo wɔ starter wɔ hɔ. Wo start starter no a Wohyɛ ɛyɛ hundred ase a. dollars. Wohyɛ ase ɛyɛ $100 na watua na wokɔ advance ɛyɛ $1,000, ɛyɛ $500 na ɔno nso watua. Nti wotua a ne yɛ ma ma wo coin no bi. Nti wotua 100 a, wɔbɛma wo that coin no, 100 that coins. Baako baako 100. Baako baako 100. Na wakɔ school no, wakɔ school no awie no, ɛsɛ wo no starter no, wo start school no yɛma 100. Nti 100 no yɛde awɔrewɔ de wo sɛ wawie starter course no. Ɛno no sɛ wɔde times a 0.32 na sɛ wobɛnya €32 ɛna abɛnya. Na afei wakɔ advance, $500. Na sɛ ɛyɛ wo dɛ. Ɛyɛ wo dɛ. Sɛ ɛyɛ kukuro mpo ne deɛ ɛbɛso a. Yeah, $500. Sika nwura mu. Wowie $500 na ɔmama 500 dark coins so ne nso ɛnam bɛɛ six something there about dollars. Ɛne nso ɛne coins na yɛde abrɛ wo. Afei wowie a na yɛde kɔ platinum, ɛno nso yɛ $1,000 na akeka kɔ ɛkɔ a kɔsi professional. Ɛno within between 1 to 3 years saa time frame no. Dabi, wɔde deɛ course deɛ online nti no nso wotua sika na na wo start. Wotua sika na na ayɛ course no, wotua sika na na woyɛ course nti nam sɛ wotua sika na na woyɛ course no nti no wowie course no aso ne arewɔ do. Saa transaction sɛ mpɛ sɛ mekɔ bi na me start with 100 USD a, saa sika no kwan bɛ so mɛfa atua? Because me Wo no online no. ntɔɔ coin ni bi. Saa online portal no bɛkɔtua sika na wobɛ transfer sika no mmom sɛ yɛaka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ education session ɛna yɛde ama wo ɛna wosua abɛyɛ pabere wɔ mu. Wobɛkɔ a bɛ highest level a wo afei de wobɛbɛka nkurɔfoɔ no a adeɛ no yɛ ɔmo dea no ho ɛna ɔma ahyehyɛ the stages from starter to professional. Ɔma ahyehyɛ stages na ama wo. Sika no range from $100 to $17,000. Nti wotua $100 no, wobɛkɔ w'anim na wakɔtua 500, na wakɔ w'anim na wakɔtua 1,000, na wakɔ w'anim na wakɔtua 5,000, na wakɔ w'anim na wakɔtua 10,000, na wakɔ w'anim na wakɔtua 12,500, na wakɔ w'anim na wakɔtua 17,000. Ne nso wobɛwie course yi biara no, ebi a bɛwie biara no, yɛbɛma ho sika. Nti wo no wokɔ w'anim saa na sika ba abɔtɔm no, ɛnyɛ wo dɛ maa convince nkurɔfoɔ sɛ ɔmmra mmɛka ho. Ghana ni a ɔno ka sɛ nipa 1,000 na ɛwɔ ha yi. Seesei yi, wɔn population size ɛyɛ 254,000. Ɛno a na yɛ 250,000. Ɛna anɔpa yi four abɛka ho. Mesɔre a mehu sɛ four abɛka ho, ah, bɛsɛ Ghanafoɔ four na aka ho. Bɛsɛ Kofi Asefoɔ ne Mampɔnfoɔ yi a. Ɛna wɔn na pɛ sika ho. Oh, wɔn na pɛ sika ntɛm. Nti obi a wɔn na akeka ho na four no egu akyi no ɛyɛ Ghanafoɔ. Mesɛ four no egu akyi no bɛyɛ Ghanafoɔ yi a na wɔn akeka ho. Nti sɛ woyɛ temamuni na wɔ ha na pɛ sɛ business ɛkɔ so wɔ Estonia na wopɛ sɛ woyɛ bi a, woyɛ dɛ de wo ho hyɛ mu? Ɛno ara ne sɛ kwan a mɛfa so akyekyere mu sɛ wobɛnya kwan no. Saa kwan nan a mekyerɛkyerɛ mu yi. Wokɔ website no so. Wokɔ website no so. Wa log in. Wa log in. Na the Ghana ni na ɔte ase ɔno no sisi a no wɔ ha no. Meyɛ sure sɛ bi a ɔyɛ professional. Nti onya deɛ ɛdɛ paa nom sisi. Nti sisi a ɔte ma population size sɛ ɛyɛ thousand sɛ na no wo nua ba interview no no. Ɔbusa sɛ Ghana foɔ do a ɔmo ayɛ subscribe to adeɛ ɔmo yɛ sɛ ɔsɛ ɔmo yɛ 1,000 apem. Ɔmo yɛ 1,000 deɛ a na it means sɛ ɔno yɛ country rep. Nti sɛ bi ɔyɛ professional anaasɛ bi a ɔni professional koraa na ebi ɔwɔ soro kakra wɔ high level position bi nti ɔno ɔnya juice bi yɛ dɛ ɛfa ne mu hɔ. Saa juice na ɛfa ne mu no ɔnya firi. Sɛ obi a ɔbɛba biara no ɔna yɛ juice ka fɛsɛ sɛ ɔno aka sɛ minimum abɛtumi ayɛ do sika yɛ 1 year nti ɔno na ɛhyɛ mmara ma wo na sika kɔdi obi nsɛm wɔ Ghana ha 1 year so ɔno de sika obɛtumi de sika no ayɛ osika kɔdi obi nsɛm 3 years maximum ɛyɛ 3 years na sɛ okuta $10,000 a akɔdi obi nsɛm 3 years so ɔno de obɛtumi de ayɛ nti hɔ no koraa asɛm wɔ hɔ obi a yɛbusa sɛ interest ne nipa no bɛnya ɔso ntumi nka. But nipa so gu so ɔmo yɛ. Nipa so gu so ɔmo yɛ. Nti na wɔn yɛ fɛ yɛ ni. Saa point of attraction ne deɛ hin. Point of attraction ne sɛ wokɔ mu a wɔn nsa bɛka sɛ in the meantime deɛ yɛsɛ asɛm bi anya nsi nti wokɔ mu a nsa bɛka wɔ profit no. Sɛ asɛm bi anya nsi sese o. Nti wokɔ mu a nsa bɛka wɔ profit no. Na asɛm si na one overnight yɛbɛda sɔrɔ yɛ sɛ adeɛ no agu a. Wɔn na kɔm sɛ anadwo si. Saa ɛhɔ ɛhɔ ne ebeduru saa na ebɛkɔ no. Saa na ɛkeka kɔ. Ɛnu nti na meka sɛ meyɛ example US. Facebook foɔ sɛ ɔmo nso de coin no bi ba. Yɛfrɛ no Libra. Ɛna ne 3 days ma follow adeɛ no ara from US Financial Service Committee ɛwɔ Senate. Na ɔmo akɔfrɛ Marcus, ɔno na yɛ Facebook director, ɔyɛ in charge of all plan sɛ cryptocurrency Libra no ɔno bɛ rolling out nti ɔno na yɛ in charge on Facebook. Ɛna ɔmo afrɛ no abɛtena ase. Ɛna House reps yi ebisabisa no questions a ɛyɛ US asɛm na meka yi. Ɔmo bisabisa no questions sɛ deɛ nti na yɛma Facebook kwae na wɔmfa saa cryptocurrency ɛyɛ Libra no mmra abɔnten because Americafoɔ nim sɛ Facebook ayɛ powerful a ɛnkyɛ bia yɛnim sɛ ɛnɛ na Mark ogyina ha na yɛtoto n'ano, ɔkyena na ogyina ha na yɛtoto n'ano. Wo kura yɛ afiri mu baeɛ a yɛaka sɛ wo nneɛma bi a wayɛ no ɛne wo nhyehyɛe bi no nkɔ yie, yɛama FBI foɔ investigate wo ɛhu sɛ wo nneɛma bi nkɔ yie. Ɔde kyea a ɔsɛm sɛ akɔfa cryptocurrency aba na sɛ nipa a ɔmo subscribe to Facebook no they are 2.3 billion. Na sɛ every day Facebook ɛde saa cryptocurrency ba na menu mmienu yɛ debi yɛsɔrɔ yɛte Facebook yi so yi na yɛkɔ hɔ na yɛkɔdi yɛ asɛm kɔdi yɛ dwa hɔ na debi yɛte $1, it tells you sɛ Mark ne n'abusuafoɔ every day bi ɔmo wɔ $2.3 billion. Kwa. Kwa $2.3 billion. Nsɛ ne n'adwene na odidi ho wei ne nkanyɛ bɔne. Na wogye w'adwene na nkurɔfoɔ fam na akɔdie nkurɔfoɔ bɔtɔm na akɔdie. Nsɛ neɛ. Ɛno nti na Amerika man yɛ Amerika man no. Wowɔ kwan sɛ wobɛ sɛ wokɔ so anaasɛ wobɛdi saa sɛ wonkɔ so. Nti deɛ kɔsi yɛ ne sɛ yɛn mo atoto adeɛ n'ano aka kyɛn sɛ krakye baabi a mo de adeɛ no abɛduro no mo fa mpem ha ma yɛ G7 nkurɔfoɔ no mmɔnimfoɔ a wɔn wɔ yɛ aturo ara sɛ G7 agenda korom kɔ hyia yɛ no cryptocurrency na ɛbɛyɛ highest on the agenda. Ɛma France prime minister sɛ ewiase wɔn kora France wɔn abrɛ paa na money laundering wɔn atumi ayɛ mmara asisi akwae systemic procedures wɔn de atoto akwae so ayɛ biribiara kama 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 wɔn atumi abɔ ho ban nti Facebook wɔn hold wɔn saa deɛ yi a ɛba so yi instead of time na ɛbɛba so because Germanfoɔ aka kyerɛ German finance minister nso kaa sɛ adeɛ no sɛde teɛ sɛ Facebook foɔ nto wɔn bo ase na wɔn nkɔtena ase nyɛ framework ɛma no legal backing a ɔno bɛtumi a roll adeɛ no out. Obi a ɔwɔ US, wate adeɛ wɔ US, Switzerland, ɛhɔ mmra ɛna ɔkɔfa bɔ sika no ho ban. Ɛna busa Amerikafoɔ, busa sɛ, na wote Amerika ha na wo so kɔ Switzerland? Nti one of the senators of Free California, wɔn na ɛyɛ Financial Service Committee chairman, chairwoman no, ɔsɛ, "Over my dead body." Kɔ wo firi Amerika ha, wate adeɛ wɔ Amerika ha, adeɛ no yɛ papa a, Switzerland na akɔkɔpɛ mmara de abɔ wadeɛ no ho ban. Nti sɛ ɛnyɛ papa a Estoniafoɔ yɛ, US yɛ, ada na yɛntumi nyi mfiri na mfi still a yɛnyɛ nsie nso ade no sɛ yɛn ne pɛtɛ mu obiara ho sɛ na ɛkɔ so. Why can't we stop it? Deɛ bɛtumi de a stop adeɛ no ara ne sɛ adeɛ no yɛahyɛ mmara kɔ ne bɔ bank auditorium sɛdeɛ antimɔre no de wobɛkɔ ne bɔ bank hɔ no, ne yɛaka kyerɛ sɛ wo a wodi loaf saa adeɛ wei sɛ woyɛ na ɛho ntansa bɔ tia wo a, ɛyɛ waa wasɛm. Ɛno yɛ baako. And then two, ɛsɛ yɛyɛ proactive than defensive. Ghanafoɔ, yɛnyɛ proactive o. Yɛbɛtena amadeɛ a yɛyɛ tsunami bɛfa yɛ mu ansa na ehu sɛ yɛ ɛno kora ɛfa yɛn mu kora, yɛn nsa nsua hwee mfiri. Yɛnsa nsua hwee mfiri. Ɛkyerɛ bi ne yɛsa de yɛn ho akɔhyɛ. Ɛkyerɛ bi ne yɛsa de yɛn ho akɔhyɛ mu. Kɔdeɛ ehu kora sisi a ne sɛ nkurɔfoɔ mo transfer sika de fa yɛn na ɛkɔ nyɛ bank na ɛkɔ nyɛ bank foɔ na charge wɔn mu wɔn swiss code a na wabɔ abira kɔ bank na akɔ transfer sika. Yɛ ma narration sɛ paper no so narration wɔ baabi ɛkɔ sika no, wo transfer da kɔyɛ dɛ ne agye o passport anaasɛ wɔ ID card bi a ɛbɛkyɛ sɛ me nua wo na wo transfer sika yi. Adi nti na yɛnyɛ mmerantoɔ sɛ obi ba bank na ɔbɛyɛ saa adeɛ wi a, ɛkwan biara ni hɔ a ɛsɛ mma no kwan ama no yɛ. Esi a yɛn nso yɛkɔ digital no bi o, digital revolution aba na ka Ghana wɔn sɛ yɛn nneɛma bi wɔ asate kɔ digital. Baabi a yɛkɔ de dwa sisi a no hɔ toro, nti ɛsɛ hɔ no yɛ ahwɛ yie wɔ hɔ. Nti na meka Facebook sɛ wayɛ powerful a ama na Amerika soso ni aba ne ho sɛ akɔyɛ ma no kwan a ma no roll this program yi out a, ahwɛ yi a dollar koraa no maka ho asɛm sɛ dollar ne value ɛbɛkɔ fam, because ɛbɛyɛ so powerful sɛ ade wɔ 2.3 billion subscribers, users a wɔn use Facebook, na sɛ obi akora akɔdi dwa wɔ hɔ de yɛma yɛn ho minimum bia $1 every day, $1 every day, nti every day biara no $2.3 billion, nyɛ million, nyɛ thousand, billion mu a bi na saa nipa wei wɔgye saa sika no a ɛmante a sika sɛ na wagye wontumi mmɔdi. Ɛno nti na mɛka de ɔman yɛ proactive sɛ no woyɛ ma nko anim. Yɛ nso yɛ ɔman a yɛ sovereign state. Yɛde yɛ ho. Yɛsɔ yɛde yɛ ho, nti yɛsɔ sɛ nso yɛ proactive na yɛn nso yɛ legislature no, wɔn fɛ saa nkurɔfoɔ no a ɛsɛ wɔn di saa adwa no mama yɛn nkɔyɛ te sɛ yɛkɔ audit report aba na Public Account Committee akɔtena ase ne yɛ discuss saa deɛ. Dɛbi, yɛnyɛ proactive, yɛn kɔ si ano kwan sisi a yɛnfrɛ BNI, National Security, EOCO, Bank of Ghana, Finance Committee, Parliament Finance Committee, wɔn come together na wɔn mma yɛ amicable solution a saa cryptocurrency yɛde bɛsi ano kwan. Na adeɛ baako a ɛma adwuma yɛ aden ne sɛ baso a people are enjoying it, nkɔfoɔ nya mfasoɔ firi mu, nti wobɛyɛ no atumi aka ma nipa no akyerɛ sɛ adeɛ no a wode wo nsa hyɛ mu no ɛnyɛ. Sɛdeɛ ɔbɛma no ate aseɛ no sɛ yɛnim deɛ asisisi kurom a yɛte sɛ nsɛm pii asisisi ɛwɔ sikasɛm ho ase sɛ financial sector no, obiara nim nneɛma a abɛsen akɔ no deɛ ɛkɔ so. Wokae afe a Piram ba Ghana? Somewhere 1995. R5. There are other similar scamming agencies a wɔn ba Ghana ha. A ne fi sɛ nka Piram deɛ yɛde nkɔfɔ fam no nka ebesua. Ba sɛ ne nne yɛ nsua. Ebi kɔ so. Me ne wo kasa, ebi bɛkɔ so. Oh yes, deɛ nti a mɛma biribi akɔ so no sɛ nnɛ biribiara yɛ sɛ wokɔpɛ wonya wo computer bi a ɛhɔ yɛ office. Wo phone so koraa tumi yɛ. Wo phone so koraa tumi de yɛ business. Ɛnti no de hia sɛ wakɔtena computer ni akyi na ɔstart na ɔyɛ wo nneɛma, anaasɛ wakɔtena wagye wo phone, watena wapɛ baabi atena na wɔyɛ wo nneɛma. De hia sɛ wobɛgye wobɛyɛ nneɛma no aba abɔnten, nipa gye atom, nipa gye tom a ɔwie ɔwie. Nti Ghana Ministry of Communication sɛ biribi a yɛ no internet so biara no, wɔn wɔ kwan a wɔtumi hwɛ so. Wɔn kɔ a wɔtumi fa so hwɛ so. Ɛna mebusa yɛn ho sɛ ehia ma sɛ yɛ systems ɛyɛ up to date. Ɔho sɛ deɛ ehu kora wɔ kurom ya no sɛ yɛabɔ mmɔden a yɛ institution bi anya kwaa yɛ bi a bi a sɛ adeɛ a yɛyɛ deɛ ne deɛ afa aba abɛfo kwaa so yɛnyɛ no computerized system. Wobɛkɔ no dasani aka kyerɛ sɛ, "Oh, meyɛ sorry, yɛ system no wɔ off, nti meyɛnyɛ no manual." Adeɛ no so yɛ adwuma. Adeɛ no so yɛ adwuma. Na wanyɛ no manual no a, no ɔbɛdɛ na ɔnya sika kɔ akɔ fie agu no ato ne bɔtɔm. Sɛ ɛyɛ digital no deɛ wobɛtua no store front nti wobɛtua physical cash no ma no. Ah, ne sɛ baso deɛ woka yi mandated state institution sɛ wɔhwɛ regularize saa activities of kɔfɔm de saa cryptocurrency de baa Ghana no wɔn nya sika no bi tafere anaa? Me nua, ɛno deɛ wontumi nka no sɛ obi nya sika no bi tafere because sɛ bank na ɔkɔ transfer sika no a, sɛ wamfa amma bank manager no. Because ɛwɔ sɛ regulate system na nipa Yes of course, yɛn na ɛsɛ yɛ mmara na regulate system. The system is not being regulated. Yes of course, eti yɛn na nti na meka sɛ yɛn na ɛsɛ yɛ mmara a ɛbɛ regulate yɛ system no because hɔ no deɛ cryptocurrency no deɛ wonya sika no bi ni. Because Estonia understandably ɔmo nim sɛ ɛnyɛ. Ɛnyɛ. But at the end of the day ɛde sika ba ɔman no. Ɛde sika ba ɔman no. Ɛne sɛ the same thing the same thing na ɛkɔ so a. Obi a wɔyɛ da coin no biara no a sisi a meka sɛ wɔn 254,000 members no wɔn sika nyinaa bɛkɔ hɔ. Nti ɔkɔ wɔn sika nyinaa bom. Ɛsɛ nso wɔn wɔn ama wɔn projection sɛ wɔn project sɛ within the next 2-3 years no wɔn de nkurɔfoɔ bɛtɔ 9 billion dark coins. 9 billion. Sisi a no wɔn atumi ahete kɔɔ ɔman no mu ara keka keka kɔɔ anim kakraa fine. Kɔfɔ tɔ ana ɛtɔ. Kɔfɔ ɛtɔ. A sisi wɔn sɛ wɔn market share. Ɛnɛ sɛ adeɛ papa. Ah na na adeɛ wodi dwa na so ama dawuro bɛrɛ na obi atɔ sɛ dawuro na mo bɔ. Sɛ yabɔ dawuro na nka obi so sika na sika no kɔ yɛ mma a obesum obi ate sɛ ade sɛ nyɛ nkyɛn sɛ. Ɛnti na meka sɛ Ponzi scheme wɔn sɛ esi a na ɛnyɛ Ponzi scheme ka ho asɛm esi 1919 o 1919 saa tanam no mmienu kora ne yɛn yɛ na America mam esi yɛ obiara nim deɛ Ponzi scheme ɛbɛyɛ. Ɔbaa no. Yes of course, 1919 a saa deɛ wɔ esi yɛ no ewiase kora nso nsua biribi amfiri ho. Ɛnɛ kora de ayɛ much more sophisticated. That's it. So ate aseɛ nti nɛ wɔn use computer systems ɛna de di dwuma no. First anka abɛkɔ exchange na nkɔ akɔtena ho sɛ ɛɛ ɛkɔ sɛ ɛba sɛ no ne deɛ nyɛ saa bi mu wɔtene dɛm na wɔtrade nti nɛ trading koraa no nyɛ den bi mu ɛnɛ ho hia ma sɛ wobɛkɔ physical office. First na wɔyɛ no phone so. Yes of course, and that's what's happening now. Nti ne hia sɛ bɛkɔ bi wonya phone wonya computer ɔwie. Now adeɛ no ɛkɔ so wɔ Ghana. It's football so ɛno at once. People are making money out of this. Nti how do you convincingly tell someone say adeɛ na woyɛ no nyɛ? Deɛ ɔbɛka A kyerɛ ne wonya sɛ nyina nso obi ankasa asoma si ne sika hyɛ mu ebi maa. Deɛ ɔbɛka kyerɛ ne sɛ mmerɛ biara ni hɔ a ɛbɔ ho ban. Twetwe ho firi ho na asɛm to a wonya kamafo. Na asɛm ma adeɛ ntumi nfa bi nka hwee. Dabi sɛ no na woyɛ proactive wobɔ no wobɔ the rules so. 2015 na Bank of Ghana issue statement sɛ cryptocurrency ɛnyɛ adeɛ ɔmo agye atom. 2015 yɛn musa sɛ ɔmo kaa saa asɛm Bank of Ghana wasa aka kyerɛ bank sɛ ɔmo fa mo auditorium na akɔ bank bi ahu sɛ ɛwɔ hɔ. Ɛna meka money laundering ho asɛm sɛ ɛna wokɔyɛ transaction wɔ banks no so a, I mean wɔn ntumi nhwɛ hu sɛ transaction wi deɛ crypto related. Yes of course, sɛ wɔ baabi a ɛkɔ ɔno ntina meka sɛ yɛma narration bi wɔ a woyɛ narration ɛwɔ sika no a wo transfer no so ɛna sɛ sika no koraa nso kɔtɔ dark coin a ɛyɛ purchase of dark coin ɛna ɛyɛ narration purchase of dark coin sɛ na ɛyɛ narration so ɔte aseɛ. Enti no nipa no a wabɛgyina wɔn anim koraa sɛ ɔbɛ transfer a sika no akɔ no adeɛ no deɛ ɔbɛbɔ ade koraa ɔde kɔtɔ din ɛna ɔka sɛ ɔka no foforɔ biara koraa nso a one mo nim sɛ Estonia na saa business no kɔ so kɛse. Subscriber no koraa wɔ Nigeria koraa na ɔtɔ bi afiri no hɔ nom a still no it go back circles na ɔbɛhu sɛ adeɛ no kɔ cryptocurrency adeɛ a ɔbɛhu obi awɔ address ɔho. Nti wɔn na ɛyɛ ayɛ hu ato the sense sɛ sɛ wɔanhwɛ ne yie anka ne yie a na ɛbɛ yi afa yɛ ɔkyerɛ bi na obi kapra bi a ɔkɔ sɛ no ne mfifiri anya no na obi de adwene kakra bi akɔtɛ mantwa na wagye sika no afiri ne nsam na ɛyɛ twa adwene ewuo bɛm na ha ha blood pressure kɔ soro na sei ne sei ne sei. Ɔman no nkɔfoɔ so gu so a nkɔfoɔ so gu so. Nti as a country president ma ɛyɛ American Society of Travel Advisors, anamɔ bɛn na mu tu? Ɔn sɛ because ɔsɛ mutumi tu anamɔ na mutu nkɔfɔ fo na nkɔfɔ nye nyina soɔ sɛ okay adeɛ no a yɛka ho asɛm no sei na ebɛtumi ayɛ nti yɛnyae, but as at now people are making money. Ɔn sɛ yɛ deɛ ɛyɛ ne sɛ kɛyɛ yɛ asɛm no ɛfa akwansra adwuma ho, tourism, na deɛ ama yɛn ani abere nyinaa ne sɛ nipa bɛtumi akɔ ɛkwan so sɛ ɔkɔhwɛ baabi a na ɔde anigye na ɛyɛ dɛ. Ɛkɔ. Nti yɛbɔ destination, yɛ promote destination around the globe no sɛ ha bɛboa, ha bɛboa no. Yɛhu saa nso na yɛhu sɛ bɔne bi nso ba a ɛsɛ ma ɔmanfoɔ ayɛ dɛ aso teɛ. Because nipa yɛ adwuma na sika ba ne bɔtɔ mu a na ɔtumi tu kwan. So ɔyɛ adwuma na sika ma ne bɔtɔ mu ɔntumi ntu kwan. Nti kwan a obi fa so agye wo sika firi bɔtɔ mu ɛsɛ me nso mebɔ ho ban. Na ɔkyena nso so woamfa sika nkɔhyɛ dwumadie bi mu a mfiri sɛ ɛmmoa wo. Wɔso sɛ deɛ na ɛma ɔmo pɛ event a ɛyɛ related to tourism ne sɛ so sɛ the more na nipa tu kwan kɔ foreign no, the more na ɔmo spend. Nti ɔbɛka sɛ mɛmfa sika nhyɛ obotom fa ma na mo tɔ that coin a ɛyɛ fastest access for payment, goods and services, na ɔka saa kyerɛw. Nti nso wɔn bɛgye o sɛ na mi kɔ mi nkari sika wɔ mi ho deɛ a ɛna ɛwɔ kɔ na mi nfa mi credit card ɛna obi akɔkɔ bɔ mi korɔ no. Wonim sɛ ɛnɛ credit card kɔ asɛ ɔde hyɛ machine mu a, nkurɔfoɔ nso tumi retrieve o number no o pin. O pin code no. Yɛ akorɔ nkurɔfoɔ nso a wɔn nso ayɛ device a yɛde bɔ saa akorɔ no nso hɔ a me ɛyɛ demonstration akyerɛ me Washington pɛn. Bi gyina hɔ na yɛyɛ akyerɛ me credit card hyɛ me wallet mu, oyidi a ɛwɔ so ne number no nyinaa ka kyerɛ me so na ɔgyina bɛyɛ 2 meters away from me. Wode hyɛ machine no mu no, ɔmo wɔ gadget bi a ɔmo de menya hyɛ mu. Mfa nhyɛ mu. Afei na me nkurɔfoɔ gyinagyina hɔ, nti afei na me de me deɛ baako hyɛ mu na ɔmo yɛ demonstration, real time crime scene na ɔmo yɛ demonstration no. Eti yɛ gyina hɔ no, me na no ntɔ so third ɔbɔm di nnɔgbaso aboakye Ecobank card soso nso nso number Ghana na ɔbɔ pin code no saa ka ho, me security code no da me tirim no. Onya ne he? Wonim adeɛ no te sɛ ayɛ te sɛ security gadget bi a ebi a wokɔ baabi a car wɔ hɔ a ɛtumi de sɛkye car no anaa wo body, ɛtumi sɛkye wo body saa na akɔkɔyɛ wo sɛ yɛnka no ɛyi nti no ɛɛ ne nkɔfoɔ nte ase yie. Nso wokɔ baabi wokura wonim a security foɔ ɛde fɛfɛ ho no kɔ baabi a de bi afɛfɛ ɔmo ayɛ no. Metal detector no. Wo deɛ wo sɛ meɛnka na nti yɛnka wo deɛ meka no. Adeɛ no yɛde fa ho no, yɛhu sɛ dadeɛ bi hyɛ wo ho ho a a ɛnyɛ dɛ metal detector nko adeɛ bi a ɛnyɛ adeɛ bi a ɛnyɛ biara na ɛbɛyɛ noise. Ɛbɛtumi ayɛ pɛn pɛn noise mu ate sɛ ama biribi yɛhu. hyɛ wo Ɔmo ayɛ no ne ketewa like a card te sɛ Visa card, nti obetwam wɔ ho na ɔde fa baabi a sɛ bi a o bag a ɛna ɔde bɛfa bag no ho a information bi a ɔ bag no biara. Ah, ɛyɛ o card na ɛhyɛ wo bag mu no? Yes, of course. Na ɔde saa gadget no fa bag no ho a, na information a ɛwɔ card no mu no abɛgu gadget no so. Okuta iPad bi wɔ ne nsam, owie a na ɔde ato so na information nyinaa bɛgu so. Ɔde card no fa wo wallet no ho ano a, na information nyinaa transfer kɔ ɔno master card no so. Ɔde to iPad no so a, na read information nyinaa sɛ ne sɛ ne sɛ ne sɛ na abɛgu so pam. One time. One time. Nti wɔn koraa no nya nkɔɔyɛ no wɔn mu pin code, nti ɔka so bɛwia ɔde ade sɛ wɔwu. Nti na yɛyɛ demonstration sɛ kwan a nkurɔfoɔ mfa so mmɔ wɔn ho ban ɛwɔ saa adeɛ no ho sɛ wokɔ no nipa wɔ hɔ a, pɛ baabi gyina anaasɛ kɔ na nipa ni hɔ a na waba. And most of the times wɔn sɛ airport nkurɔfoɔ yɛ busy, ebi koraa ɔduro sika bi no de ɔtwa adeɛ ka na ɔnya kɔ afo plane, nti wobɛkɔ bi a ATM card no ɔne nipa bɛyɛ sɛ 10 ɔma sala wɔ hɔ. Saa baabi a hɔ yɛ busy paa no, ɛhɔ na saa nkurɔfoɔ no nso ɔmo operate. Na Ghana de nu ha? Oh, na sɛ adeɛ a ɛsi wiase deɛ, ɔno sɛ Ghana adeɛ nkyɛn bi ebɛduru ha, ɔGhana ni kura nya ɔbɛkɔ akɔtɔ bi. Na sɛ wokura ATM card kora, wonyɛ safe o. Yes, of course. Ɛno nti na yɛkɔba sɛ saa digital world na yɛkɔ no, ɛwɔ so mfasoɔ ma wiase ɛna ɛwɔ ne bɔne nso ma wiase. Na sɛ crypto ne mfasoɔ ni so anaa? Crypto no ne mfasoɔ a yɛa ne sɛ fastest payment. That coin no, to them na wɔn sɛ it take less than 3 minutes Na kɔ. o transaction go through. Nti unlike sɛ Na ɔbɛkɔ afei na traditional system na yɛ slow gyɛngyɛn, yɛnya signal wɔ ha, network no ɛna nkɔ. Adeɛ baako a ɛsɛ ehu wɔ mu no sɛ ɔmo ayɛ no system in such a way sɛ lɔyafoɔ ne bankers foɔ ɔmo so mma mfasoɔ bi mu. Wɔn sɛ wiase contract ne transaction ewuli wiase. Ɔmo ayɛ no in such a way sɛ ɔmo eliminate bankers, brokers ɛna lawyers. Wɔn sɛ lawyers are there for the public and the law. Wate aseɛ? Nti contracts ɛne transactions a yɛyɛ no, ɛsɛ lawyer ni ehwɛ mu na ohun sɛ ɛyɛ papa na akɔtɔ adeɛ a ɛho contract sɛn sɛn ne sɛn ɛsɛe a ɛho contract sɛn. Ɔn sɛ adeɛ biara ne ɛwɔ ho mmara ne nhyehyɛeɛ a yɛayɛ ato ho. Ɛnɛ ɔmo yiyi lɔyafoɔ afiri mu, ɔmo report wɔm. Wɔn sɛ wɔn ayiyi lɔyafoɔ afiri mu. Nti lɔya ni bi anu a wɔba akɔfa no. Ɛnyɛ ɛnyɛ civilization na ato yɛn sɛ wiase ɛnɛ yɛkɔ anim yi sɛ crypto crypto currency sɛ tie sɛ de sisa no currency sika nti nɛ yi paper yɛ da wei nyɛ saa ne ɛbɛyɛ no na mo aba in a different form sɛ me nkare sika nhyɛ motom sɛ mekɔ kurom akɔtɔ adeɛ mɛduru hɔ a mɛyi me phone na ma ma log website bi na afei mayɛ transaction na masan aba me fie nyɛ saa na ɛduru. Ɛyɛ busa ho sɛ sɛ MTN mobile money baa so yi fraud bɛn na ɛkɔ so hɔ. Bebree. Sɛ bebree. Na sɛ moyɛ program na ɛm dɛ paa. Obi a ɔno kɔpɔ obi abunu no no, ɔsɛ wɔ MTN head office na akokɔ ɛbɔn wɔ ne backyard. Na obi a wowɔ MTN head office ɛna akokɔ ɛbɔn wɔ backyard. Ɔn sɛ korɔno deɛ, nipa ɔkɔbɔ korɔno no, n'adwene nyinaa sɛ mekɔ kɔbu nipa no. Nti wansese biribiara bi mu anka ho. Ɔbaa no busaa no sɛ, na MTN head office bɛn na akokɔ bɔn wɔ hɔ yi? Na ɔsɛ maame bi na ɛde nkokɔ twam ɔtɔn nkokɔ. Mete hɔ saa na mesɛ Awurade hu yɛn mmɔbɔ. Nti deɛ na yɛbɛtumi ayɛ sɛ ɔman as an individual because adeɛ no ne kan den I, I can yeah. understand sɛ eh, obi nkɔm yɛn nkɔbu no nka sɛ ɔte hɔ ɛwɔ ne nan esu sɛ yɛbu no everybody seems to be enjoying. Yeah, ɔnsa adeɛ biara no wɔka ho asɛm bɔ ho dawuro tu ho anammɔn ma nipa hu woyɛ ho programs wei baabi a nkehia paa deɛ mɛka sɛ nkɔmɔ hyɛ da nyɛ ɛho program bi a ɛyɛ ne series of as um, ebi a play bi yɛatwerɛ playwright bi drama bi yɛadramatize no na nka bi a nka mo afidie so uh, everyday biara no before sɛ mo bɛ start program kɔ ananka yi no bɛyɛ 5 minutes anaa 10 minutes ama ɔman no ahwɛ bɛsɛ ɔman no bɔ ho ka no yɛ start ma nipa education on that. Anyɛ saa de bi yɛ bɛtwa adwadwe de nsa gu yɛ ti. Because deɛ woka yi wo sɛ hyɛ ase ne yɛka yɛn Ghanafoɔ yi suban wɔ ha sɛ adeɛ no nsi ɛmi ehu sɛ adeɛ no sei na kɔɔ so a ɛden. Aberanteɛ no bɛgyina hɔ kaa sɛ nipa 1,000 ɔbɛka sɛ nipa 1,000 ɔmo 1,000 no koraa no menyi ne ɛboro. Nka baabi a nka akɔfa no dadaada baabi a ɔman no nka ebusa ne ho asɛm kɔpɛ na kyerɛ kwan sɛ hene wɔ ebusa ne sɛ krakye kyekyɛ mu dwumadie mu kyerɛ n'ano wo nua baa busa no question na ɔpromote question bi a obusa no biara no ɔno deɛ n'adeɛ na wɔyɛ no ɔbɔ ho dawuro dakora na na ɔpromote ɔbɔ ho dawuro nti sɛ akɔ wɔnyɛ platform paa na ɔbɔ deɛ no ho dawuro kyerɛ nkurɔfoɔ. Yɛbusa no question sɛ percentage sɛ na abɛnya ɔno deɛ ɔnyɛ percentage no koraa na ɔka o na ɔpromote yeah, we are trying to build eco friendly sɛ obiara bɛtumi aba mu bi na ade no agro. I'm looking at future prospect no now na ɔkeka borɔfo akɛseɛ akɛseɛ ɛkyerɛ yɛn ɛyɛ dangerous. Ɛno nti na mese ɛyɛ Bank of Ghana asɛdeɛ. Mese Bank of Ghana, ɛyɛ Bank of Ghana asɛdeɛ. Securities and Exchange Commission. Securities and Exchange Commission ɛyɛ wɔn asɛdeɛ. Ɛhɔn ya. EOCO. BNI. BNI, National Security, ɛna Parliament. Parliament koraa deɛ, wɔn deɛ ɛsɛ nka yɛafrɛ koraa toto ano. Wɔn deɛ, mo mo ntena hɔ sɛ de biara mo kɔ hyɛ mmara nko ara. Nsɛm bi a ɛsɛ wɔn de wɔn ho gye mu a, ɛsɛ wɔn gyina baabi a baabi a digital revolution aduru no. Wɔn pɛɛge wɔn so kɔ gyina hɔ. Na wɔn fɛ mmara a ɛbɛsisi saa nneɛma no no kwan. Yɛn mmara no bi wɔ ha me nua. Akyɛ. Akyɛ. Ebi as old as 1965. Yes, na anomaa ɔkyɛre soro a ɔgye boɔ. The further space a saa cryptocurrency yɛ ɛkɔ no, yɛanhwɛ yi a yɛntumi match world. No, but the question is, ɛyɛ? Ɛnyɛ. Koraa. Mmara mmɔ ho ban nti ɛnyɛ. Adeɛ bi a nipa bɛyɛ bi a mmara mmɔ ho bia bia ɛnyɛ. Yɛde mmara na tena wiase. Nti biribiara a ɛnyɛ govern by law no, anaasɛ sɛ adwuma no a wɔbɛto no maame bukyia so no, na wokyi. Nti sɛ deɛ yɛde yɛbɛtumi ayɛ ne sɛ, ewiase no ɛreturo mmirika. Nti mmirika na ewiase yi tuo no, ɛna ɛsɛ yɛyɛ nhyehyɛeɛ. Ɛyɛ me dɛ sɛ one of the finance ministers, wɔn kɔ hyia G7 no, ɔsɛ sɛ de wiase si kɔ no, administrative system sɛ sɛ yɛyɛ ase wiase de bɔ yɛ ho bra no, ɛnsɛ sɛ yɛ time, ɛnsɛ sɛ take it less than 48 hours koraa. Saa na minister no ɔka. But the point is, individual countries wɔn yɛ saa deɛ no, the country is making money. Ɔn sɛ aborɔfo deɛ ɔmo kura wiase aba yi. A ɔnyɛ sure sɛ saa nkɔfo ɔmo yɛ saa de no wɔ Ghana ha no a sɛ bi regulators na ayɛ sɛ ɔmo atwi ɔmo na ɔmo hu yɛ no. Yeah. Are they not getting something out of it in the name of the. Dabi dabi dabi, regulators ne deɛ ɛyɛ nfin sɛ ɛnya deɛ a Bank of Ghana. Adeɛ a ɛkɔ so koraa ɛbɛyɛ wɔn dɛ because rather no ɛwɔ mu sɛ dollar no bi bɛfiri abɔnten aba ha deɛ ɛna yɛn nso sika no bɛsi bɛfiri ha akɔ. Aba so a wokɔ bank na akɔyɛ transaction bi a bank no nte ne sika. Ɔbɛte ne sika sɛdeɛ Swiss code me me bank sei yɛte $45 right nti ɔbɛte ne sika but deɛ yɛka ne sɛ sɛ sika no firi Ghana ha na ɛkɔ wotem ase ɛna Ghana ni deɛ waka kyerɛ mu sɛ mapɛɛgɛ mu maximum of 3 years, minimum of one year, ɛna watwe sika firi Ghana ha kɔ. Menim sɛ bi koraa market share no Ghanafoɔ koraa wɔn bɛyɛ $50 million, I don't know. Menim market share a Ghanafoɔ deɛ ho ɔtoro sɛ obi obi apere akɔduru soro hɔ baabi. Saa obi apere akɔduru soro hɔ. Akwa no nso hwɛ na sɛdeɛ na ɔsi kasa no wotumi sɛ wapere akɔduru soro hɔ. Because ne interest ne sɛ ɔpromote cryptocurrency no, that coin no. Nti mehwɛ sɛdeɛ yaa ne ne di nkɔmmɔ no na ɛsi kɔ no am sɛ ah, aberanteɛ yi ɔduru akyiri. Because yɛbusa no question koraa, ɛnyɛ question na ɔyi ano. Ɔtɔn n'adeɛ. Ɔtɔn n'adeɛ. Nti sɛ ɔbɛtɔn adeɛ na ma yɛatɔ adeɛ no ara na na ɛhia no. Because cryptocurrency mi ma dwen mu no, eduru baabi a ɛbɛboa. Eduru baabi a ɛbɛboa. Ɛn nti no ada na yɛn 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 nkyɛn ne yɛnfa saa kwan no so ɔbɛboa no so. Mmara no nya maa adeɛ a ɛmmoa yɛ sisei. Na mmom yɛyɛ mmara ɛtɛ akyire deɛ a na mmara na ɛkɔ so deɛ a ɔn sɛ ɛna na meka yi hwan ne pe akyiri fo asɛmpa kɔ da sɛ Swiss code obi na ɛyɛ ɛna aba traditional banks yi ɛna akɔ transfer sika sika no kɔma wo sɛ wo sɛ de siteɛ fine sɛ abɛboa bank na wɔn wɔ no nyɔm na Swiss code no ɛyɛ wɔn deɛ o, ɛyɛ third party ɛna hold saa platform. Nti ɔkɔ Ecobank na kɔ transfer sika kɔ America, ɛyɛ bɛkɔ si platform bi so anaasɛ sɛ wode fa sɛ wokɔ transfer sika kɔ from Ghana ha akɔ te sɛ Asia anaasɛ Middle East baabi a fa sɛ Israel, sika no ba kɔsi platform no so wɔ New York ansa na ɔmada yɛte sika no baabi ɛkɔ. A saa platform no ɔmbɛte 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 ɔmo deɛ ana? Ɔmo sɛ percentage ɔmo hold so ɔmo na create Swiss code no, nti ɔmo wɔ percentage ɔmo hold. Ɛno na Facebook foɔ sɛ ɛna ɛyɛ maa nkɔ traditional bank a wo hold sika, physical money. Yɛn nso yɛ teɛ deɛ ne nso abɛgula yɛde system na yɛde aba bɔnten. Ɔmo nso roll bi out ɛde Libra no nso aba bɔnten na wo koraa fa sika asɛm koraa maayɛ no. Facebook no wɔyɛ so powerful to the sense sɛ nkurɔfoɔ a yɛdi dwa hɔ ne nkurɔfoɔ a yɛdi nkɔmmɔ, abusuafoɔ a yɛkyerɛkyerɛ yɛn ho, namfoɔ a yɛdi yɛn ho nkɔmmɔ, ebi koraa nya ho ara to the sense sɛ yɛtwatwa yɛn ho mfoni kyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ na yɛnim baabi a database adeɛ no kɔkɔ mu a presidentfoɔ yi ebi tena hɔ di nkɔmmɔ wɔ hɔ, aman mpanimfoɔ ne amansoafoɔ yi ebi tena hɔ di nkɔmmɔ wɔ hɔ. Bi koraa na obi a obi ne n'akodonkoa bi wɔn di wɔn nkɔmmɔ na ɔkyɛn na ne nsɛm gu abɔnten. Ɛno koraa no wɔyɛ so powerful ama Amerikafoɔ koraa ni abere, Senate koraa ni abere wɔ so sɛ akɔna wɔyɛ so powerful a wɔn nim baabi a wobɛtumi de wɔn akɔkɔkɔ gyina a wɔn hwɛ sɛ daa ne daa no FBI ɛnhwɛ privacy concern. Yɛte kurom ha yi, obi gyina akyiri story bi a oni protection data bi a ɛbɔ ho ban na obi afa na oyi so. Na ne Data Protection Agency foɔ no kasa yɛ. Ɛyɛ very good sɛ na na wɔn yɛ meeting wɔ conference bi. Conference bi wɔ ha, wɔn invite yɛ sɛ yɛ yɛ mmerɛ bi but. But nsɛm a wɔn ka fa sɛ kwan bɛfa so aprocess yɛ data no atɔ Ghana fo asom, yabɛte aseɛ, yɛhunu sɛ ampa data. Ne nyinaa yɛ nkakra nkakra, na mmom deɛ mɛsrɛ ne sɛ ebi koraa no a wɔn find places sɛ sports stadium o, airport o, baabi a nipa bɔ kyenkuo wɔ hɔ biara no na nka wɔn leaflets no bi yɛ dɛ ɛwɔ hɔ anaasɛ wɔn ɛnyɛ yɛ signboard ɛwɔ vantage points. Afei nso wɔn nyɛ TV and radio advert na nkurɔfoɔ ehu data protection law no mfasoɔ a ɛwɔ ma yɛ because ehu saa nneɛma no kakrakra sɛ sɛ ɛsɛ yɛanam wɔn ntuo no mu ayɛ adesua. Ebinom akɔ wɔn anim kyɛɛ yɛn ɛna yɛn nso afei na yɛsi so, but Nyame nti with time no yɛn nso bɛduru hɔ. Nti kakrakra na democracy yɛ expensive. Very very. Ɛyɛ very expensive. Saa nneɛma no nyinaa bɛyɛ democracy mu no a ɛbɛboa ma ɔman no mpuntuo no akɔ soro no, sɛbisɛbi nyɛ deɛ ɔdi president nko a na ɛboa ma ɔman no tu mpɔn o. Nkwansɛm mu bɛyɛ da a ɛnam no a ɛwɔ mu no ne nyaadoa no ade yɛ atosodeɛ no nyinaa nso kyerɛ nkwan no bɔberɛ. Sɛ ɛno ne nkwan no. Ɛno ne nkwan no. Ɛnyɛ sɛ wayɛ nkoa no nyinaa ase hoo na esi hɔ no na wɔsɛ mayɛ nkoa nti nyɛ sɛ president no anaasɛ ɛnyɛ opposition foɔ nkoa na ebetumi aboa ma ɔman no ayɛ dɛ Baso a, akɔ so. Yɛ team no nso yɛnyɛ obi nso asɛdeɛ bɛbusa as sɛ, temammufoɔ. sɛ kuro bi te sɛ America tumi nya ahoɔden nyina ko saa saa cryptocurrency a, Ghana deɛ yɛsi he ne yɛtumi ko saa nko no? Yes, ɛno na asɛm no akɔyɛ ɛhaw kakra sese a. Wɔn sɛ America ɛba saa nneɛma nneɛma yi security sɛm cyber crime no asefo a the whole world obiara na otwa America. The whole world obiara na otwa America. Wɔn koraa no anya daagye investigative process no one after the other. Ɛhwɛ sɛ biribi ɛkɔ sɛ America o, Almighty America a wɔn anya daagye biribiara na Senate na Senate Financial Committee na wɔn ahyia na wɔn ɛhwɛ sɛ de dwumadie no bɛsi akɔ. Yɛn no, yɛn afei a yɛasi mu yi, yɛnnuu baabiara. But yɛn nso bɛtumi anya suadehu bi afiri mu na yɛde abɔ ɔman no ho bra. Na yɛn nso atu anamɔn a ɛsɛ na fata. Na ɔkyerɛ bi mene mmienu, obi amfa yɛ sika nkɔdwa nanka. Because saa cryptocurrency ho asɛm no, ɛho asɛm no atoro paa yi. Ɛna aba nso ɛnkɔ nnɛ nkɔkyena. Ayɛ sɛ kokoram yareɛ abɛtɔ wo soɔ no, ɛno wobɛtena kɔsi sɛ wobɛwuo. Saa na aba a, ɛne yɛba abɛtena. Nti mma yɛmfa no sɛ biribi foforɔ biara ɛbɛba. Nti ɛyɛ adeɛ a ɛnyɛ. Ɛnyɛ nso ɛne yɛba abɛtena. Ɛnyɛ ɛho dawuro ne yɛdi, ɛho nkɔmmɔ ne yɛdi. Ɛho nkɔmmɔ ne yɛdi. Ɛkwan bɛn so na yɛbɛfa ase bi a ade no deɛ ɛhwam nso di a ɛbɛma ɛbɛgya afunyadeɛ. Saa. Nti de twa mu a wobɛtwi w'ani. Saa. Ɛkwan bɛn so na wobɛfa a wobɛtwi w'ani na yɛbisa. Ɛkwan a wobɛfa so a wobɛtwi w'ani ne sɛ, sɛ sɛ yɛde ɛho asɛm no si kurom a, but yɛbɔ dawuro no kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ, adeɛ no a wode wo ho kɔkɔhyɛ mu no, asɛm to a, wonyɛ obi ma ne nka bi ma wo. Na Nti asɛm ho fi mu. asɛm bi ma deɛ na mede yɛ mfatoho. Deɛ na wode yɛ mfatoho no, yɛbɛtumi anya Ponzi schemes aba bebrebe akyerɛ nkurɔfoɔ sɛ wei bae, sɛ no sɛ yɛn na ka Piram asɛm. Yɛ 1995 na Piram bae. Piram ne R5. Ɛna wɔn gu no sɛ wɔn yɛ 1999. Yɛsua biribi afiri Piram ho. Wọ́n sɛ ɔka R ɛyi ho asɛm. Wọ́n sɛ aka baako bi ka ho. R5. R5. Ɛnso bɛbu yɛ yɛsua biribi afiri ho. Ɛno na nkyɛn no. Sɛ nneɛma pii asisi kurom a, mempɛ sɛ. Ansa na computers mu ni ade. Na computers mu. Nti na meka sɛ nti ade no ɛko no bɛyɛ den because sɛ we are living in a much more sophisticated world. Yes. Nti woyɛ dɛn ka kyerɛ obi sɛ ɔte ne phone so me ne wo kasa yi yɛ kasa anɔpɛ yɛ kasa yi obi yɛ bi. Wonim sɛ woka National Communication Authority ho asɛm anaasɛ Communication Ministry ho asɛm. Wɔn bɛtumi ayɛ system a wontumi access that website no. Wɔn bɛtumi ayɛ system. Well, what about if the state is benefiting? Yeah, but now deɛ menyɛ sure sɛ state ne benefit saa. Wonyɛ sure. Menyɛ sure. Wɔde nti a menyɛ sure ne sɛ. Saa sika no a ɛkɔ de profit ba no ɔmo ntua tax. Most of the transactions ne kɔ so wɔ. Sika no de profit no ba no ɔmo ntua tax on profit ɔmo ntua tax. But initially obi a baabi a ɔbɛ go through the bank banking system. Sɛ ɔbɛkɔ bank ɛde abɛnya bank account ɛna akɔ transfer sika no afa wɔ bank account mu akɔ. But profit no ba. Nti service charges ne adeɛ a banks ne gye no ɔman no indirectly te tax firi mu. Yeah. Nti na But profit na wɔgye no ɛkyerɛ sɛ ɔman no san te tax firi profit no ho. Wonu sɛ Facebook ɔpɔn sɛ yɛ yɛ users no yɛ te yɛ data no wɔn dane data no into cash no. Sɛ data wode sika na ɛtɔ. Yes, wode sika na ɛtɔ yɛ. Wɔn te yɛ no America man ne Europe ne Asia no a Facebook wɔ hɔ no wɔn saa wɔ mmara a yɛahyɛ a wɔn saa gye wɔn tax biom on corporate tax on Facebook. Kurom akora menyɛ sure sɛ Ghana ban ɛtase Facebook. Na sɛ dawuro a wɔbɔ wɔn nkyerɛ mu ara ne sɛ nkurɔfoɔ afa kwanbɔne so reyɛ adwuma nya sika fa ɔman no ho. Saa. A ɔman no nnya so mfasoɔ. Saa. Nti ɔman no ntoto ne nneɛma yie na ɔnya so mfasoɔ. Saa. Anaa yɛntwam, ɛno na mebisa wo. Yɛntwam anaa ɔman no sika bi fa gu baabi Ɔman no, biribi a ɛba na ɛbɛboa ɔman no, yɛn nyinaa yɛda Awurade ase. Biribi a ɛba a ɛmmoa ɔman no, ɔman no nsi ano kwan. Sɛ ɛfee sɛ sɛdeɛ wɔka sɛ wɔn platform no ɛyɛ easiest for payment no ɛna ɛyɛ fastest no nso no ɛbɛboa ɔman no in financial transaction deɛ a na ɛbɛboa ɔman no na ɛbɛyɛ mmara aregulate deɛ a yɛnye ntom. Yɛfee sɛ ɛmmoa ɔman no yɛnnu saa gyinapɛn no nso na yɛntwam in the meantime a ɛno nso yɛntwam. Wowɔ nteaseɛ wɔ saa adeɛ no ho paa wohwɛ ɛbɛboa yɛn? Ɛbɛboa yɛn wɔ kwan baako a ɛbɛtumi aboa yɛn ne sɛ sɛ wode sika kɔma obi na ɛbɛdu ne hɔ ntɛm anaa wotɔ adeɛ na wobɛnya adeɛ no ntɛm. Sɛ me ne obi ba so a me ne obi na mepɛ sɛ me ne wo di dwuma na yɛdi dwa a sɛde sɛ mekɔtɔ bi. Yes. Adeɛ nso so sɛ nyɛ. Ɛnyɛ deɛ nti ɛnyɛ ne sɛ mmara mmɔ ho ban. Me de ehia me yɛ mmara sɛm. Ah, mmara no a ɛmmɔ ho ban no. Yes, of course. Ɛna ɛma adeɛ no nyɛ. Ɛna ɛma adeɛ no nyɛ. Nka adeɛ no ankasa de nka ɛyɛ. Adeɛ no deɛ ka me mene ho asɛm biara ka. Na mmom kɔ adeɛ no koraa ɛba abɔnten no. Sɛ ɔman no bɛyɛ mmara na yɛanya ho mfasoɔ deɛ a, ɛyɛ ma ɔman no. Ɛna meka sɛ sɛ ɛteɛ de wode mmara sɛ sɛ woteɛ sɛ mmara na de yɛ adwuma. Na ɔba na sɛ sɛ mmara bi anyɛ adwuma wɔ adwuma mu hanom a na abɛtena ha ɛbɛyɛ dɛ sɛ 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 ɛbɛ na obi aka bi ama wo. Meyɛ sure sɛ wodwen ho deɛ nti a ɔman no mfa ne ho nyɛ mu. Yes. Ɔman no ɔn sɛ ɛna na meka sɛ yɛyɛ mmara bi ama yɛ financial sector no a ɛm sɛ financial administrative act a yɛyɛ no ɛbɔ nneɛma pii ho ban bɔ bra kase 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 but yɛn nsa ahwɛ no on digital front ɛno nso deɛ na ɔman no mmara no ɛka fa ho mmara so sɛ Bank of Ghana ɛyɛ proposals bi na ɔde kɔ parliament na parliament committee on finance ebobo ho dosodoso no ara na wɔn gye tum na ɛkɔ cabinet na yɛnyɛ no approval na ɛbɛyɛ mmara ma ɔman no because yɛanhwɛ no saa na yɛka sɛ yɛyɛ no agyegye mu agyegye mu ɛɛ obiara ntumi nkɔyɛ ho adwuma nkurɔfoɔ sɛ deɛ wɔka yi wɔtere dɛm wɔyɛ sika no so firi abɔnten na abɛgu no accounts mu na wɔdi Dɔla no deɛ ɛkɔ a na ɔman no sɔfa. Ɛba deɛ a ɛyɛ dɛ ma obi bɔtɔm. Nti adɛn nti na sɛ ɛkɔ abɔnten deɛ a ɔman no sɔfa na ɛba emu deɛ a ɔman no ɛnyɛ mmara nya so mfasoɔ bi. Wei nyɛ politics asɛm o. Ɛno na ɔka sɛ ɛyɛ NPP time na NDC time anaasɛ PNC time anaasɛ CPP time. Anaa wosɛe wosɛe obi adwuma. Anaa wosɛe obi adwuma. Ɔmanfoɔ nyinaa na yɛsɛ tena ase hɔ na yɛhwɛ adeɛ no ɛkwan bɛ so na bɛfa so aboa ɔman no. Kɔsɔ ɔman kyekyerɛ no nneɛma pii bɛba na ɛno na ɛsɛ yɛn no yɛ adapt yɛn ho into that change na ɛkɔ so wɔ wiase no saa digital world change na ɛkɔ so wɔ wiase no ɛna ɛsɛ yɛ adapt yɛn ho to that na ihu kwan yɛn fa so a yɛn nso so yɛgyina baabi a ewiase nso gyina ba sese. Adoption waka ne tea saa but ɛnna fam saa o. Ɛnna fam saa na wɔn hyehyɛ na bɛma na da fam ama wɔ ɔn sɛ America. Da biara hɔ na sɛ democracy no wɔn ne Britain akɔ anim kakra afa. Mm. Even though size bi kora ntumi asɛse. Dubai ahaya Dubai ahaya. Mm. Wonim sɛ WhatsApp call no. Wɔ Dubai ntumi nyɛ WhatsApp call. Mm. Wontumi nyɛ WhatsApp call wɔ Dubai. But wobɛtumi atɛse. But wontumi nyɛ call. Test no koraa no is still being monitored. Yes. Ɛna Dubai wɔ hɔ koraa pornographic pictures ne videos no. Wontumi sɛ ne mu obi. Ɛwɔ Dubai. Sɛ ɛwɔ me phone so na me send no via WhatsApp. Ɛnkɔ. Ɛnkɔ. Ɔmo ɔmo wɔ site bi wɔ hɔ ɔmo arrest site na o download adeɛ kora fi hɔ nso ɔntumi download mfiri hɔ. Nti kwan bi a ɛbɛfa so no sɛ nneɛma bi wɔ hɔ nom a ɛnsɛ yɛ mma kwan ma nipa ɛkɔ hɔ. Ɛkɔhunu amane wie ansa na yɛabɛsu. Wotu anoma na woso daeɛ wɔ wo dan mu no ara sɛ ɔkyena mekɔ hɔ no na dawubɔ nso de wo fie akɔ ano sɛ saa na hɔ nyɛ. Ɛneɛ mo mo organisation no kwan bɛn so na mo fa noma National Communications Authority ahunu sɛ this is what is going on na adeɛ wei mpɛmpɛnsoɔ bi a aduru no bɛtumi asɛe ɔman no. Ok, seesei ara no deɛ mefeel sɛ akɔyɛ adeɛ a anammɔntuo no sɛdeɛ nnɛ wɔama yɛ akwanya yi a wɔafrɛ me aba ha yi. Ɛm sɛ nnipa ɛhwɛ ahwɛfoɔ a ɛhwɛ UTV no, ɛkwan bi so no, wɔaboa wɔn mo. Mm. Wɔn te ho asɛm. Anammɔntuo nso ɛsɛ yɛtu no ne mpanimfoɔ di ho nkɔmmɔ no. Yɛbɛ engage mpanimfoɔ na wɔatu ho anammɔn. Ɛtɔ so bio mu no nso no, deɛ mɛsrɛ paa ne sɛ, sɛ nneɛma bi reba kurom yi na yɛannya daagye anhwɛ no kɔgyee paa yi amfa yɛn ani anto fam na yɛyɛ no agyegye mu agyegye mu a, yɛbɛte yɛn ani no na yɛn nan agu abɔnten. Nti ɛbɛhia paa sɛ as ɔman no, nneɛma bi wɔ yɛbɛsan atena ase bio na yɛahwɛ no yie. Because deɛ ɛma nkurɔfoɔ a wɔakɔ wɔn anim wɔ amanyɔsɛm ho ka ne sɛ, saa cryptocurrency yi, ɛbɛtumi abɔ ɔman. Asɛm a wɔka no sisi ano, wɔn report G7 report sɛ ebetumi abɔ ɔman because money laundering nsɛm ebetumi akɔ so wɔ. Ti obi message ɔde baayɛ. Hmm. Ɔse Kwame good morning. What uh, the gentleman is saying is very true. I and some friends lost thousands of Ghana cedis and I know someone who lost 4,000 Ghana cedis to these online schemes. I have more information for you. Okay. Ponzi scheme always pays from the beginning, but when more people join, then they run away with your money. Nti wɔn nso aka kyerɛ sɛ sɛ nkurɔfoɔ subscribe a na sika no bɛyɛ dɛ ɛbɛkɔ soro. Obi a ɔno na ɛregulate n'adeɛ o. Obi a ɔno na ɛte ne baabi na ɔno regulate n'adeɛ. Mm. Nipa na ɔde adeɛ no baeɛ fɛ no Nils. Nils na ɔde adeɛ no baeɛ. Ɔno na ɛte baabi na ɔno regulate n'adeɛ. Ɛna wo ni mu. Ɛna ɔno ka kyerɛ sɛ sɛ nipa ba dodo a ɛna wo sika no adeɛ aba no ɛbɛkɔ soro. Wate aseɛ? Ɔkyena na ɔka kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ no ayi wɔn sika firi mu a, dɛn sɛ na ato wo? Wobɛtumi ama figures sɛ bɛyɛ na koraa obi a yɛwɔ 1 billion, yɛkɔ up to 9 billion, na encourage nkurɔfoɔ na wɔn nso ba more. Wobɛgu mu wie yɛ a na ade na collapse. Saa mmerɛ no wokɔ he na akɔgye sika? But the question is, people are still enjoying it. And unya example bi a Ponzi scheme. Kɔ atenten biara fiti kootia. Kɔ atenten biara fiti kootia. Nti enjoy no mɛ enjoy no sesei na ɔkyena asɛm. Ɛna meka sɛ kɔ atenten biara fiti kootia. Ɛnya ɛma ho sɛ nipa no enjoy sesei na ɔkyena ɔbɛhunu amane. Sɛ na ɔde bi a $10 ɔde akɔ wuram. Na ɔkyena $300 aba, oh manya bi. Adeɛ kyena $200 aba, oh manya mi sika no half. Adeɛ kyena $200 aba, oh aka 300, 300 ne sika no ama bio. Wone ne mi hɔ na lose. Wone mi hɔ na lose. Wode ɔde aba, ɔde aba installment. Ɛnɛ na ɔde $100 abrɛ wo, ɔkyena $200, adeɛ kyena ɔde $300 na ɔhwɛ a na aka balance $400 na wante ne nka bio. Na ɔkuta obiara $400. Ɛtam sɛ nipa 1 billion a ɛyɛ sɛn? Na sɛ wɔ start from website, baabi a login ni ade no, ɛhɔ yɛ ni contact address bi a wɔ? Wokɔ a, contact address bi ayi, contact ayi biara ni hɔ. Ɛno ano sɛ ɔmo information website naa na ɛwɔ hɔ na yɛakyerɛ sɛ ɛyɛ nipa so bɛsi na ɛte saa adeɛ wei, wɔfiri kuro wei so. Ɛno ano. Kuro sɛ original inventor no de efiri Estonia no na bɛte ho asɛm. Ɛno ano asa. Nti local rep no wɔ Ghana ha ne deɛ ne ho nsɛm ni hɔ. Mɛ wokɔ ɔmo website wa, local rep bi ho asɛm ni hɔ. Na ɔmo mmom no na obi a wɔkɔ hɔ no sɛ ɔmo bɛbusa location, baabi afiri ne address sɛ wokɔ yɛ a, ɛmbusa wo din, wo email, date of birth, bla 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 bla, kura firi so ne ade ade, na ɔmo agye wo information nyinaa. Ɔmo gye wie a, ɛna obi a ɔmo adirect wo sɛ na meka sɛ ɔmo ahyɛ ade no ara to professional. Na sɛ professional no deɛ, wɔ level no, wɔn a wɔn inventors na wɔn de adeɛ no baeɛ no, wɔn a wɔn nyinaa gyina one scale, wɔn a wɔn nyinaa yɛ pɛ. So wɔn sɛ wɔn na wɔn de adeɛ no baeɛ no hold adeɛ no 5%, ɛna 95% na aka no ɛyɛ public ne dea. Wɔn a wɔn de adeɛ no baeɛ no, wɔn ate mu 5% ɛyɛ wɔn dea, ɛna wɔn asa aka sɛ 95% na aka no nyinaa yɛ public dea, including wɔn bi mu. So ɔno nso yɛ public. Are you getting it? Ɔno nso yɛ public. Wɔn di kan te 5%. Wɔn de sɛ 5% yɛ inventors dea. Na aka 95%. Na aka 95% ne de akɔ exchange ne afloat kɔ outside na obiara nya bi. Nti ɔno ɔtɔ bi asɛ ɔno nso ɔyɛ ɔwɔ shares o. Ɔyɛ public. Ɔyɛ public, nti ɔno nso wɔn bi. Na akɔ na ɔka kyerɛ sɛ mɛmi wɔ mu 56% a, mo a maka wiase nyinaa bi a moyɛ 1 billion mo mu ɛwɔ deɛ aka no a, ɔno mmienu hɔ na eburu yɛn ho kwasea. And ebi a wɔ exposure kakra a wɔnya nti na wotumi nya saa ntease no nkyekyɛ mu o. Ɛnyɛ exposure ho asɛm koraa mɛnya koraa o. Every day in, day out, hwɛ, meyɛ example bi akyerɛw. Mewɔ adeɛ a yɛde ama me sɛ nka me mɛtumi de aba abɔnten na manya sika, but mayɛ sɛ no mema de wei ma abɔnten nka sɛ sika nti. Wei ɛyɛ card. Sim card. Sim card. Sɛ mete ano ama baabi yɛ si a, wokɔ Togo a, wohia ma sɛ wosu roaming. Togo nko a? Dabi, the whole world country bi a bɛkɔ so bi ɛyɛ adwuma hɔ. Sim card. Sim card. Universal. Mobile sim phone sim card. Sim card, baabi a bɛkɔ bi ɛyɛ adwuma hɔ. Nti kuro bi a bɛkɔ bi a bɛtwi so network a ɛpɛ sɛ yi so. Aha, nti sɛ wodu kurom a, sɛ waba Ghana, Vodafone ne MTN wɔ ha na wɔtwi so network a pɛ na wokɔ so. Ɛma list of networks ɛwɔ ɔman. Ɛwɔ ma list of networks. Na wɔtwi so deɛ ɔpɛ. Wɔtwi so deɛ ɔpɛ na ɛyɛ adwuma. Ɛwuroli on that network. A Ghana ha, wokɔ National Communication Authority a, sɛ wɔn license yɛ a, ɛtia Ghana mmara. Nti watɔ bi yɛn sɛ ɔkɔ license? Yes, na me metɔ bi no, metɔ no flight mu. South Africa Airways a mede firi Cape Town ɛba Accra na metɔ wɔ. Nipa no a ɔno ka kyerɛ me sɛ mentɔ bi no, ɔno me kɔhyia event ase ɛna ɔka sɛ mentɔ bi na ɛbɛboa me paa, because de bia na roaming na meyɛ course na de ada mebɔ ka, nti mentɔ bi, ɛbɛboa me. Metɔ bi wɔ flight mu wie na metwa picture sɛ matɔ bi na ɔsan yɛ noa ɛna ɔsan direct me to London ɛma obi a ɔno wɔ London, ɔno nso wɔ similar one, ɛna ɔno ka kyerɛ me sɛ ɛna ɔmama yɛ Africa rep ama wɔn, yɛmfa mmra Africa. So ohun sɛ yɛn nso yɛwɔ Society of African Travel Agents hɔ a sɛ amena meyɛ current president. Ɛna president. Ɛnti no sɛ si ano mɛmɔ mmɔden sɛ All the 55 member states ɛwɔ Africa ha no, yɛde adeɛ no bɛkɔ so. Na yɛde adeɛ no kɔ so a, deɛ ɔyɛ ama me sɛ chip no a, wei metɔn $20. But ɔde chip no bɛma me $3. Nti mentɔn up to $20. Sika bi a mɛtumi atɔn biara. Masa, wofi sɛ Ɔboase Gold Mines bɛn no kɛkyɛ saa dwumadie. A lot of money. Sɛ me metɔn no $20 a, sɛ baako bi a menya $17. Metɔn thousand sisi yɛ a. So. $17,000. So $17,000. Ɛba nso a ne call rate ɛyɛ cheaper. Kyɛn mother network na awɔ so no. Ah, nti sɛ bi a wotwi so Vodafone a. Times a wobɛtua as Vodafone subscriber no wɔ fam. Ɛwɔ fam. Times a wobɛtua no wei so no wɔ fam. Ɛna mekyerɛ no. Ayi, wei no times no wɔ fam. Because wei no ɛyɛ ne times no charge no ɛyɛ 0.33 per. Across board network biara. Across board. Na mmom deɛ wɔyɛ no sɛ wɔn variations wɔ mu. Wɔn wɔ basic rate wɔ hɔ. Ɛna sɛ wokɔ country by country depending country na wɔ so no sɛdeɛ wɔn network si teɛ. Nti sɛ woyɛ call kɔ US na de wei na ɛyɛɛyɛ a woyɛ call bɛyɛ sɛ 10 minutes a wobɛtua 10 minutes a wayɛ call no international call wɔde yɛ international call no sika a wobɛtua no kɔni $1. Na sɛ wobɔ ɔman no korɔ no. Ɛnu $1. Wɔde adeɛ no maa me ɔnom hyia wɔ London na yɛkɔ ɛsɛ WTM wɔ London ɛna ɔnom hyia Novotel. Novotel no nso bɛn London ɛsɛ Dockland hɔ no ɛbɛn hɔ na ɔnom hyia meeting na ɔse pɛ sɛ ɔyɛ ma African rep kɔ makɔhwɛ wo profile. Ɔno nso saa nkurɔfoɔ no sɛ yɛ Facebook yi ne yɛ Twitter yi ne sɛbsɛbe Instagram ne Instagram yi a yɛnam so a yɛde di dwa yi ɔkɔhwɛ wo profile na ɔhu wo movement. Ɛna all the time sɛ onim sɛ yɛka list of people a moba for event a wo list da hɔ, wo contact address da hɔ, biribiara da hɔ na makɔfa master book no a de wɔ mu no bi. Nti obi sɛ ofiri Ghana aba no koraa WhatsApp number yi sei na asate ne ɔne odi dwa. Me adeɛ a ɔde maa me metɔ almost 3 years menyu so yi. Adɛn? Meyɛ sɛ mea medi ho nkɔmmɔ ɛwɔ National Communication Authority na mahwɛ ɛkwan a mɛtumi ama adeɛ no. Sɛ 3 years aba so a wakyɛ. Akyɛ. Ɛno kyerɛ sɛ menni adwene bɔne sɛ mekɔbu nkurɔfoɔ. Process na wo starte yɛ anaa? Ma starte ama me koraa meho sika bi kɔdii mu. Na na mebɛka kyerɛ nsɛm a ɛdɛ no. Nyɛ da biara na ɛbɛka nsɛm a ɛdɛ kyerɛ sɛ wote o. Mede chip no bi ma obi sɛ ɔnyi so. Nipa ko no yɛ panin a ɔyɛ traveler paa. Maka sɛ meyɛ aka sɛ every week biara no kurom a ɔbɛtena koro ɔbɛtena bɛyɛ 2 days pɛ. Every day biara na ɔte pem na ɔkɔba. Okay. Amfa sɛ ɔyɛ madamfo. Nti mede chip no ma no sɛ ɔnyi so. Emu akwansideɛ no yɛka sɛ di a nkɔmmɔ no bɛkɔ akyiri. Nipa, Bible sɛ nyɛ biribiara na ɛyɛ ma nipa. And they say tɔn ma Ghana businessmen a businessmen and women of course ɛbɛboa. Ɛbɛboa. Nti but me no akwansideɛ ɛwɔ mu no ne deɛ. Akwansideɛ ɛwɔ mu no sɛ wei gye sɛ register wɔ National Communication Authority. For 3 years nie. Na ɔma mo yɛ kwae. Bureaucracy bi kakra kɔɔ so time am de application kɔɔ yɛ no. Kɔfa paper wei bra kɔ yɛ. Kɔfa wei bra kɔfa wei bra register company ama register wɔ mo directors wɔ yɛ se yɛ se yɛ se mo hia wei kɔkɔ akyiri kakra. Wo so wonya nkɔ ana? Oh, yɛ ne deɛ akɔda daadaa. Nti 3 years deɛ na na mo. But me me ka kyerɛ wɔn sɛ nneɛma kakra wɔ mu a ɛsɛ yɛn nso yɛtena se yɛ yɛyɛ yɛhwɛ nneɛma no yie. Nneɛma na ɛwɔ mu no sɛ kɔba sɛ obi wɔ problem a ɛsɛ nya common platform a yɛbɛdress saa issues no. Baabi a bi a wɔyɛ sɛ wɔyɛ no online online na online na meka kyerɛ wɔn sɛ Ghana ni ɔno te Bubuash, Ghana ni ɔte Dansoman, sɛ me nua baa sisi watɔ bi na ɔyusu wɔ common holes hɔ a wɔsɛ kɔdwom twa yɛ na adeɛ no anko na ebi ɔfrɛ me wɔ anyame a na sɛ wɔni complain office yɛsɛ yɛnya rare office na sɛ asɛm no si a nipa na yɛ walking na ɔma kɔ office hɔ wode kɔma obi a ma ne hu sɛ asɛm si a ha na abɛkɔ na yɛde ho dwuma ma kɔsɛ obi yɛ panimu na sɛ onya daagye ɛnkɔ online nti asɛm si a mo nka ho asɛm ana saa nneɛma ne ma nketenkete no yɛn address that issue no. Ɛno nti na ɛda so wɔ hɔ no. Ɛyɛ National Communication Authority sɛ saa mpɛmpɛnso a speed a wiase kɔ no yɛnnuru hɔ ana? Yɛduru hɔ, yɛpɛ yɛtwi mu ta yɛduru hɔ because wonim smartphones no ɛkutakuta yɛn no ɛde aduru hɔ. Kɔ sɛ sɛ ano sɛ first ka wopɛ bi adownload a sɛ ka akɔ cafe anaasɛ wokɔ public office bi a wobɛtumi adownload adeɛ no wɔ hɔ. But now wokuta phone koraa tumi download adeɛ no. Ɛnti dɛ nkyɛ sɛ wonnu hɔ. Waduru hɔ. Yɛkyim. Na nhyɛ na ɛsɛ yɛma yɛn ho na yɛde bɔ yɛn ho ban. Obi ka sɛ yɛnya nu hɔ boa. Na nka phone no de twa kɔ ɛbɛrɛ na nka kɔ. Wo phone no download adeɛ adeɛ na akɔ. App sɛ wokɔ store front na akɔ download adeɛ na wanya. Wo so nu hɔ. Wowɔ hɔ. Nhyɛ na ɛsɛ yɛma yɛn ho. Mmara ne nhyɛ na ɛsɛ yɛma yɛn ho. Mmusa saa asɛm sɛ sɛ yɛduru hɔ ne efi sɛ nhyɛ na ɛbɛboa na wokasa a wokasa nyinaa sɛ madwene akɔsi sɛ eh, papa yi wɔko ma ɔman yi ɔman yi nso bɛnya so mfasodie ne yɛde develop ɔman no nti adɛn na yɛntu saa anammɔn no. Yes, anammɔntuo deɛ ɛsɛ yɛtu. Wohu sɛ meyɛ example UK mm. Sɛ wokɔ military sisi yɛ a na wɔbusa sɛ sɛ woankɔ sukuu koraa no a position sei na ɛwɔ hɔ ma wo wotumi ayɛ soldier ordinary soldier na mmom sɛ wowɔ special skills bi a wobɛyɛ officer mm. Ghana ni Ghana ha koraa sisi a mene kase nyame ampata na wokɔpa adeɛ a wobɛtumi ayɛ adeɛ no koraa in the first place a yɛmmu sɛ adeɛ no a bɛtumi ayɛ no woni qualification wɔ paper so woni qualification wɔ paper so kɔfa paper ɛna ɔmo nso a ɛwɔ qualification wɔ paper so no ebinom nso kɔdu hɔ nom a ntumi nyɛ nso ntumi nyɛ Nti saa interest groups wei nyinaa na ɛsɛ yɛ tap no ɔman no nkɔsoɔ no atumi atu mpɔn. Because America sɛ wobɛtumi ayɛ adeɛ ɛbɛma wayɛ. Ɛnim background na wofiri baeɛ. Wobɛtumi ayɛ adeɛ no ɛbɛma ɛbɛma wo opportunity na ma wayɛ. Wobɛyɛ akɔyɛ ne nhwɛ. Wobɛyɛ akɔyɛ me nhwɛ. Wokɔ obi kɔm saa sɛ ɛ ɛ certificate kuta wɔ Okuta degree in deɛ anaasɛ. Nka certificate de nka ha adwene because training na nteteɛ a wagye no ɛho abɔdin na ɛde ma wo. Saa. Nti deɛ ɛwɔ mu no sɛ wɔn na meka UK military ho asɛm kyerɛ no. Mm. Wɔn rekutu nkurɔfoɔ Commonwealth a Ghana ka ho bi. Ɛno ana yɛhyɛ application bi ama obi. Onipa kɔ no so wankɔ sukuu nam so wankɔ sukuu a kɔ board no so a ɔne me gyina phone so na ɔne me ɔsɛ maduru hɔ ɛsɛ yɛbusa me sɛ sɛ ɔhu deɛ ɔnyɛ nti na ɔtene fie na ɔnya ne internet na wakɔ makyɛ no site hɔ na wakɔ na ɔhyehyɛ na ɔsɛ maduru ha msaa wodu hɔ ase na ɔkɔhye na busa na ɔyɛ ano se owie na ɔsɛne kɔɛ na nkurɔfoɔ no ma no feedback sɛ ɔma receive no application nti ɔmo vet it through ɛna ɔbusa me sɛ ɛwɔ hɔ dadaada nam sɛ ɛwɔ hɔ dadaada na ɔbɛbusa waa no sɛ ɛsɛ hold passport a ɛbɛka 3 years firi 2 years and above ansa na expire because wokɔ a ɔbɛma wo resident permit for 2 years, first 2 years. Temporary one. Temporary one sɛ agreement yɛ 5 years ɛnti wodi UK army no for 5 years a ɛna wobɛtumi a resign na wɔtumi atena UK man mu ama wo resident permit ama ɛna work permit ama wɔtumi atena kurom hɔ. Ɛnti wobi wɔ nso a 5 years no koraa na ɛneɛ wɔde UK army adwuma no ara na ɔnam mu wɔn resign so na ɔnam mu nti na ɔyɛ no kakrakra sɛ ɔno nso bɛnya biribi kakra abrɛ abusuafoɔ wɔ efie ɛna ogu mu ara na ɔyɛ so. Ɛnti no ɛɛ ɛ sese no ɔmo hyɛ ɔmo mmara no koraa ɔmo asa ato mmara no koraa kɔ sɛ up to 50 years wobɛtumi ajoin UK army. Okay, abusua no yɛn nkɔmɔ no yɛ very interesting. Adeɛ baako pɛ na yɛdi ho nkɔmɔ, cryptocurrency. Ɛyɛ adeɛ a aba foforɔ nkɔfoɔ ndi wɔn ho gye mu a ɛɛ according to Basoa ne n'apamfoɔ no yɛbu nkɔfoɔ fa so paa na ɛnya ebi wɔ ade ne deɛ aba ɛhyɛ sɛ anamɔ bi wɔ na wotu a na ho ba asɛm a wofɛre sɔrɔ bɛka abɔnten mu obi ate na hyɛ ho na ɛhwew ɛɛ for now ne wetumi aka sɛ ɛwe nkɔfoɔ no mu ɛni evidence biara because obi adeɛ mma abɔnten aha but ɔse ɛmu ɔwerɛm ɛna ɛmu nso ɔdɛ because wode sika kɔ gura mu yi obi wɔ evidence no wɔ hɔ sɛ na ewu nua ɛkɔ yie de body asesa ne ade ɔtɔ cars tɔ fie ne ade nti no wɔyɛ dɛn ka kyɛn sɛ adeɛ adeɛ a woyɛ ɛnyɛ gyae nti sɛ in short no afutuo bɛn na ne bɛma foforɔ sɛ ne bɛyɛ bɛdwen ho sɛ adeɛ deɛ mfitiaseɛ na ɛyɛ na na wie yɛ no yɛ asɛm. Adeɛ biara na onipa wokɔyɛ bi no wɔade ka atena ase na hwehwɛ mu. Adeɛ biara nipa ɛyɛ sikasɛm ade ho kɔwura mu sɛ ɔfen sɛ wonni sika ho akotabuo ho akwankyerɛ a pɛ obi a ɔwɔ sika buo ho akwankyerɛ na ɔn advice o pɛ financial expert na ɔn advice o anaasɛ adeɛ no yɛ digital na wonni mu a pɛ digital expert na ɔn advice o anaasɛ adeɛ no yɛ mmara na wonni mu a pɛ obi a ɔwɔ legal background na ɔn advice o so na ansa na abɛtu anamɔ bi a watu. Na afei adeɛ biara nso a wopɛ sɛ wode wo ho wura mu no. Hwɛ sɛ ade no a wode wo ho wuram no, asɛm koraa ba a, asɛm bɛn na yɛ, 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 wobɛtumi aka fa ho? Mmara bɛn na ɛtaa di n'akyi? Ɛhefa na asɛm ba a wobɛkɔ? So ɔte ase? Na nipa bɛɛ koraa na asɛm ba a wobɛhold no for sɛ wɔno na ɛhwɛ maa saa adeɛ no baeɛ nti no, ɛɛ, ɛyɛ ne responsibility sɛ ɔhwɛ na wɔyɛ saa adeɛ no. Ɛno ho hia paa sɛ wobɛhwɛ wobɛyɛ saa nhwɛmu no nyinaa wie ansa na biribi a ɛte saa biara de wo ho akɔ wuram. Because baabi a yɛrekɔ seesei ara no, ɛɛ, yɛnam mu a yɛrekɔ a, yɛnsan mma yɛn akyi bio. Ɛnti no, sɛ osika ba akɔka deɛ bi na ɛnɛ deɛ ɛyɛ dɛ, wogye ɛho mfasoɔ na ɛyɛ dɛ, wɔkyerɛ na profit no amma. Na akɔyɛ Mark Hughes deɛ no bi, one night na 4 million, $450 million na it gone down the drain a, mefɛn sɛ mfasoɔ mma. Enoch da sɛ obi wɔ mu dada ɔde ne nsa kɔ sɛ wode wo nsa kɔto aberewa aduane mu awie dada wobɛyɛ dɛn? Ɔntrae sɛ ɔno bɛkɔ. Because menyɛ sure sɛ deɛ woka yi sɛ nteaseɛ wɔ mu paa a nipa ɔno yɛ nsa nhyɛ na ɔde ho kɔhyɛɛ mu no ɔnnya no falaa sɛ you can just come in and go out just like that. Ɔn sɛ aberanteɛ no kasa naano no ɔse ɛyɛ minimum of one year ɛna ɛyɛ maximum of 3 years. Meanwhile no nso no wɔn nni saa mmara no wɔ wɔn hɔ. Deɛ ɔwɔ aberanteɛ no ka no kurom ya. Na na saa minimum maximum no kɔ no ɛyɛ nnaadaa. Yes. Ɛyɛ nnaadaa. Ɛna ɛna yɛn te ho asɛm sɛ obi nfa no nkohyɛ mu ade yi ba a mesusu sɛ ɛboro saa 3 years a yɛka yi. Sɛ ɛɛm cryptocurrency no deɛ ɛbaa wiase no akyɛ kakra. Sɛ ɔte aseɛ. Ɛntwae koraa mfie du deɛ aba. Ɛna Ghana bɛtumi aka sɛ ɛbɛdi 3, 4 years wɔ ha. Ɛɛ sɛ da kwan no aba ɔno ɛkyerɛ sɛ sɛ wɔn na ɔmo members of more than ɔsɛ thousand. Woyi nkurɔfoɔ bi a wɔn ho ba asɛm a, so far biribi ɛkɔ so kama. Ɛhɛn ɛnti sɛ biribi ɛkɔ so a wɔn a wɔwɔ hɔ no a asɛm nya nto wɔn no bɛka kyerɛ sɛ wɔn nyina yie na wɔn nhwehwɛ wɔn nneɛma mu yie na wɔn hwɛ yie na wɔn dwane ne nso ama wɔbrɛ na time wɔn gyina mu na nyɛ mmerɛ papa ma wɔn because adeɛ na wɔn yɛ no ɛsɔ ne hɔ no koraa no wɔsɛ wɔn de tax component ɛwɔ mu na wɔn de wɔhwɛ agye profit ho tax na mmom wɔn ni biribiara a wɔde bɔ adeɛ no dwumadie ho sɛ ɛnɛ anaa akyena mo mo nye ne sei wɔne ɛnne legal backing bi a ɛyɛ regulatory framework a wahyɛ ato sɛ ɛnyɛ ne sei ɔno kɔ wɔtwa ama EU ayɛ mmara because ɔno nso yɛ part of EU. Nti generally worldwide cryptocurrency ni mmara a ɛbɔ ho bra. Dabi dabi ni mmara wɔ baabi a. And why is it in America? Deɛ nti a wɔyɛ in America ne sɛ sɛdeɛ waa ɔka yi ewiase akɔdu mpɛmpɛnsoɔ bi a obi atumi hyɛ mantwa yɛ biribi ɔpɛpɛ so yɛ. But wo soso kan sɛ America no baabi biribi ani wa mmara America deɛ ɔmo ahyɛ mmara sɛ saa ɔmo a ɔmo de saa adwadie no kurom hɔ no ɔmo ntumi no nti na Facebook kofa bi baayɛ a ɔmo aka kyerɛ sɛ wɔn stop ansa na yɛnhyɛ mmara ansa ansa na sɛ Libra no ɔmo bɛ na kɔ so a ɔmo na kɔ so so ɔte aseɛ saa cryptocurrency ho asɛm nyɛ baabiara na obiara wɔ ne deɛ different different no saa da kwan yi ɛso na na wɔ ɛna ɔno de aba wiase o nti America fɔfɔ mu nkɔhyɛ wɔn nso wɔn deɛ wɔ hɔ na obi nso akɔfa aba Ghana obi nso akɔfa aba Ghana wokɔ America sɛ wɔ ɛɛ ɔka sɛ Litecoin wɔ hɔ Bitcoin nso wɔ hɔ. Bitcoin nso wɔ hɔ a nkurɔfoɔ di ho dwa wɔ hɔ. But ɔsɛ America no, deɛ ma America yɛ unique ne sɛ, dwumadie bi a wodie biara no, mpɔtamu no a wɔ no, anaa mansin no a wɔ mu no, yɛwɔ mmerɛ a ɛbɔ nneɛma ho ban wɔ hɔ. Ansa na yɛasan anya America man mmerɛ a ɛbɔ nneɛma nyinaa ho ban. So, nti so far sɛ nkurɔfoɔ mu nkurɔfoɔ hɔ na business kɔ so ne ahyɛ mmara mu wɔn no deɛ, wɔn de wɔn gu so yɛ kwaa. Ɛna ebi wɔ nso a, ɛyɛ access for payment, yɛde yɛ for payment. Saa. Sɛ wayɛ adwuma ma obi na wotua ɔka no. Wotua ne ka. Ɛyɛ for goods and service payment. Nti deɛ nti America na ɛwɔ hɔ no sɛ nti kuro bi a wɔn de Japan koraa yɛ bi. A ɔno sɛ ɔpɛ sɛ ɔde replace Swiss code yi a ɛnɛ wokɔ bank ɛdeɛ a ɔno koraa kɔ. Anaasɛ waso adeɛ no ɛnyɛ bad saa o. Oh, ɛna meka sɛ ɔman biara wɔ ne so no deɛ kakra kakra bi a wayɛ a ɔde yɛ transaction. But wei deɛ ma no yɛ hu no sɛ mmara bi anta akyiri. Japan deɛ yɛ a ɔno de kɔɔ G7 yɛn kɔkɔ pɛ approval wɔ hɔ yi. Wɔde bɛyɛ te sɛ Swiss code ɛwɔ bank yi Swiss code yi deɛ bi wɔyɛ similar one. But ɔno deɛ no kɔ ntɛm kyɛ normal Swiss code no ade yɛ transfer no. Ɛde sɛ nkɔkɔ pɛ approval wɔ hɔ no. But ɔno koraa no wanya approval no. Japan wanya approval no. Ah, abusua, ɛsɛ ɔba nyansafoɔ yɛbu no bɛ yɛnka n'asɛm. Yɛdi ho nkɔmmɔ berɛ bi a w'adwene bɛyɛ wo nyaa, wonhu nea yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ ne ade. Adeɛ no ɛto wo a na abɛhu sɛdeɛ ɛsi teɛ. Ɛɛ, kyerɛ sɛ cryptocurrency no, ɛɛ, ɛnyɛ bad saa. Na mmom sɛ regulators no de mmara no to ho na afei yɛde yɛ adwuma. Nti eh, Enoch Baso a waka ne deɛ dɛdɛdɛdɛdɛdɛ. American Society of Travel Advisors eh, country president ɛna ɛne hyia anɔpa yi. Yɛdi mpo ne mpo a wɔtumi kyerɛ mu sɛ cryptocurrency no eh, ɛho asɛmbɔne dɔɔso sen papa na ɛwɔ mu no. Na mmom wohu no yɔ a, wosiki advice from experts a, ɛbɛboa wo ma woatumi atu ho anammɔn. Aha na yɛdi nkɔmmɔ no ɛbɛsie. Saa na ɛbae. Woba na wo berɛ so na woansɔre so a, wogye w'ani so. Yɛda mo ase. Mister Stephen ɛyɛ Boateng, wowɔ ɛyɛ Kumasi Magazine. Mekyeakyea wo sɛ biribiara ɛyɛ bɔkɔɔ, Nyame adom. Ɛna Mister Stephen Adeh, woyɛ Managing Director, Shell Filling Station ɛwɔ La Paz Motorway. Mekyeakyea wo so. Meyɛ sure sɛ biribiara ɛyɛ bɔkɔɔ. Charles Kwame Siaw, Sefin Investment, wowɔ Apɛnkwa, wo ne Eben, meda mo ase. Nyame nhyira mo. Production team nso meda mo ase. Nyame boa a, ɛkyena yɛbɛsan ahyia na yɛadwen ɔman Ghana ho na biribiara nso akɔ yie. Nti monkɔ so ara nhwɛ Ghana's number one television station, UTV. Me din de Kwame Agyetia. Nyame boa a ɛkyena yɛbɛhyia. Yɛda mo ase.